lesbian, gay, chrono, apobo, esisire, enyina yekosua free school. Obi say yekosua nyansa free school. Eye fa baby, nantesa, entete free fie. Esro school nyansa na sro fie nyansa. Obi timi kasa wa wunko school dampo osu nim nyansa chemia. Eye nsamfo kasa. Enkrofo kasa. Enkrofo kasa. School ada ne chrono boy. Eye yenuanom graduates for no a omama ko school abongumanim for lectures ni ade no. Ena obi office wa ko school to the stand say school na wakono. Onim nyansa che obi a. Oboa. Me wo fa bi, me ankasa me wo fa bi a me mpese mebo ne din. Oko school pa ko school nyina bi enso wa jibi che obi a ahefo ema mu nyina akwa ba wo hweye wona na Kesse TV na Kesse TV ube hu ye okuma setafo bankoro no bonsuom awon otwedi ampoko amnyankopo ede na ko a asie na yare ko otwi kobreman de se wa amfa amma enkwa wom na home wom a wodi beduru tafo bonsuom na Kesse akache nko ade a nipa kro ne ho beto no ena ya trans na kwasi de onkwankwa ni ase na ne nsem bebre wo ho a ye bedwendwene ho na nsen adesuafo sukupon mu ahodo universities ne ekoso Ghana ha wo hwe anhwe wodwene ho a wonte ase yese mpani to san awomrante ediem ti yenkwada ye a yese wo mu nko no wo mu nkosua de ne da akye apani ni ho mpanifo ni ho a wo mu abesu wo mu anan na de wo mu yeni legon na nsen ya na otwemienu pepepe ene ho ye kire course wo KNUST EBSC CAS ene nkrofo ne ma wo mu asese no nya de ketwa KNUST ho nko a yekote a adesuafo ma akoma nsia wo mu maame no wo papa no so wo mu nkosua de wo mu bo wo mu ka no ni pension wo akoyire oba ba akone nada sese wo mu akokọ tumprelu ni nyina wo mu remand ti ye ba na Kesse akache ne na bedi nkomo ne abusa se so eye suatra na ye de enkora na samre de ye mayi a yeso mu nkosua de na wo mu magye ebinum kura kase covid ba yin ke bia KNUST de beti ase bia kamo aye duro bi ne ne keke ka ho etakora mu ntimi nya bi etakora di twi ane no mu ntimi nya bi afi de mo ya ansem mo sese ne ma enti ena wi ya transe me da me ho maba me bapa na wa ha yesi pa ebe hu ntini ye kekere boa tini ye de asenwa bepem no e ba sisi a ahefo memamo akwa ababio sene md kai ekan ye no enne KNUST nsem ahodo a ekoso samre nya honko a ena yaba na Kesse akache yeso obi nim a obi kire na ye no bedwendwene ho na ena kwasi de ye ma opia o ye ni o heneba na we medas nko a na ewo ntare mu sa a medas ana kwasi de na ye sentale we ntale we mintai hu se wotase David e ni biratare ni be ayako yese akotade ayi esiedu nkatiade ni bi akotade enti kese wo sha na asem wase akotade esiedu nkatiade de se ye munketwa mu nketwa we de tumi wom we ne prumu a ejatimi so kese konfano che de kokon ani breba ede ye mantina kwaside no so na sabio wonse ne eduru samre ya ya amane ni amane sere o man nkan koro ni mpuntuo nokre Ghana man kwaso ne ya sere asante man enkwaso afi obi a ne tissue asibia o se nananom asibia de di kai fa sedama menuanom bi enkrofo bi a mempese ma bodin omo doso ebi mbre misika kakra nana kwaside ye tonsa fama nananom yitowi fama nananom uko nkonye fie so a fa yi apa ye fama me correct onipa da sani bia akwaside ba free na watwe ba ko esi mu no ebesi enuda ode simple problem ene se de fata me dia se otwedi ampo kokroko nananom adawroma se onko wa no ntobo supangu di pakora bla boso na bla bom na nantiem ne yire ne mma na dwumayem na bla bom ni bibia wo ye bia nananom ma nya kra behwe ba bia wo yi skani friye enhya mama efise mpanimfo se ye die dibiem ena ma hoho na nika okre na sabia mu sabia nyaado ba ifo so ba na nani nso ade ba ifo ba ena nani nso ade obi a wo yi taku ede ba se ade be nana je fa tonsa ema nananom menye twe enyaado na mpese mayi apese onipa da seri biara oduman kwa nana tano ensa
magune apaya mayie musuyi amayie nanano mamusuo ne esan kwanhia abeblese enimguase yare petuwo areho enkwa chiri na enhira enkoso empuntuo yedie enkwatentene apomden enigye asetenapa odwo tema ene adom bi esefata bia nipa kro ne nsanka piao atali ye nhye kwa eni breba eni yese me kai se ebre bia abranti o pue mantam yi ko kaseti asante man ne ne keke ka ho na mu se wo hye wi na nya kese ye nhye kwa na ye ni breda se ne awo kan na asan si akoside na nsan che nsam no de sisi na bi wo ho a wote a wonte ase bi wo kra kese wodwuna na wahunu se de na esie adesuafo maako nsia yeso mu nkosua de meme nsia omo akoyere oba baako ene nada se yedi omo asem e wa sokore mampon district court omo akore man na otwemienu aba omo san akofoforo bio eno ntenkoda de te ya anse nkran legon adesuafo ho omo ayeye kire asese niema eho asmensi na kwamne nkomasua so ato aso mfonini wo ho a obi abehwe bie nana die na ekoso alishemama de ka emphasize na mo twedi ampon biem so ahwe enso obo ho ban ene ye kwasiada eya kwaside ene ya kwaside memma empanimfo Ghana empanimfo me papa no mo hemfo atitiriu ene anintiri atitiriu me nuanom akomfo me papa nom ne me nuanom eno edu samle ya chia no mema wo ade tochi na asofo nka ho obia ayo memo obia ade tochi wa masofo anka ho so ye sofo so ye komfo so ye hwan we mala we de ni a me na na jabo aten no wale me na na akosue de yi a ofiri asante dwaben onya ne ba bi ko ya bi na so bi ko kan chance so che be ifo ko kan chance no ofiri dwaben na ni fie wo asore da ho ejabo aten wo ye yipa dwaben de hie ono kan wo so ye de ni a wo hye nkroma ase ayo oso ye de ni a wo hye nkroma ase wo hye nkroma ase nkroma ka se da no nsia obedan se kwa me nkroma ene beje fa hudi ma o enti Ghana nyina be start nyina nkroma mebo ana se na Gold Coast ye Gold Coast ene nkroma enti benya Ghana mebo ana enti na se Ghana ebeto asante so ati ase enti ejabo ati oso ye de ni a wo hye nkroma ase na sa ope so ye sofo so ye komfo so ye malam so ye dunsini so ye timamhunu opo wo hye akwasida ase sa efie bia wi se firi mu bia de na wo hye akwasida ase wa se ne bre bia twam ana na enyi se firi tete untimi firi prekope emfiri soro na apie ena emfiri form ne pie nipa da seni na wo to nipa bia nipa wo be wo firi baabi na baabi ne so firi baabi ne be pie baabi entu ye de ne a wo ye sofo wo ye hwan yo wo kasa gagagaga wo ye hwan kura wo hye akwasida ase nana enti enche bia akwasida ya ye enche ya sesi adadu anase na ekro ye be akwasida celebration kase papa ye be celebrate akwasida e wo fia ha afi bia adadu na bia ye be ya ye nuanom akomfo ne hemfo o ha ye de be kwa hemfie bi e ho ha ye de be kwa komfo bi ye be be hye akwasida mu ye de be kwa so da bi mu aka ho o ha ye de be kwa so da bi ni akwakobo yo ye kolesi amodi a ayo sentina bi busa wo no serious yo se akwasida no eno na nam so a ma asore de bae kwasida no mom say na bonne ma ne bae na won kai say abrante bi to dwom say wa da boni bi wo ho kwasida ka ho bi so wale de eye business asore enti me fa sa akonya we so fa bro nya ho we say di ene say obi ka se obi to asore dwuma nyame na eyi a kire no oda wo ne nyame de ma no na na so we nyame nipa ana ya nyame asemo a mesiri hu ye free hene business eno akeka bomu ya me nam ka kire wo ewiase ye ka enwom a etiefo menfa we ntwamu se bimpanifo se ye di asibe nam na cheche nsija so ena afefie na de akaka ye ba ye ka sa afefie na de akaka ye ba za be na be obi krofo trimu prekesin onti ase afefie na de akaka ye ba se ofi obi a na wo ka aka adwuma na ni di
ma fi mi nua pa mi nua wo ha nka sa mle say ma fi mi kunu wo ha nka sa mle nka say timpani fo say afefe na de akaka ye ba say me fiwa na me kai ne ma na ekoso ayo asole obi to asole nyuma wo se nyame oboa enya no kwa asole gina business ye ka enwum a ne to efo eye mre eye easy way any asole nyum fesa asole nyum menim na obi to asole nyum bi be mfie be se be dunum ni akire ni oto a Genesis ye Matthew hwan no de asole nyum so de ato nyum no anu awie wagisika asole nyum ye ensama ya tro no Bible mu ene nipa no wayi no de to nyum but wo hwe ye nuanom a ye to nyum pa bibinwum a ye de kire se ebu amfinom adofonom obobaje adofonom ananampadunum chasiamuanom ne ye nana akwaboanom ene ye ka akwaboa tete akwaboa asa akwaboa yeso aba ofrei onzo so ne nyum duru me bia enso so lumba nyum so ebi ye so na wo hwe ye nana nyuma na omoto a na nyuma wotoro na ode kasem na nyum no so no wotena si no no ankasa adwendwene ne ma eko no ode na dwena kabia bom no watebia firim no hwe asetram ne ma eko ti se yie kwa na beba wo hwe nsem asisie kwa enipa fa so wuo enipa abla bom ne asetna ode bi kura ye ebebuo ebe so ye sebi abakosem ensem asisie no ode bi so to anansesem o kire na wie ye na akowie se wudi bone dididi a na wie ye nyedai anya wie o mo na to nyankopon nyum asore nyum a ekrofo to nyina no eye business enya asore nyum eye hwehwe unimu eye business efiri se me hwe ono a nipa dom ni bebira o mo to asore nyum pa o mo fo mo se o mo na etuntum nyankopon a o ma blabo no musu no o mo ban ne humfini ne bi a ekuta ebi sabi obi no mo a sabi o ene Bible mu asem no ene Bible no asem ne nyuma oto no nam ne Bible kura sasabon sabra ya fa hako ya fa enti enye no kura sa jo na ye hwe ya adesuafo adesua asem a bibisa yi tina empanimfo se esunu suku nyansa ena sunu efie nyansa adesema mesre asema me kan obi anya aso na ontie me yie pa empanimfo se esunu suku nyansa ena esunu efie nyansa entete efifie yefunu bone eni makosa minim obi se yekosua nyansa free school eye fa baby na ntesa wakani ye esan se wo se entete ye di frifie so obi wo ho a wo ye papa nso obewo babone kofi babone entete frifie esuru school nyansa na esuru fie nyansa me gira sa akonya we so tibika se obi tibika se wa wu nko school dampo osu nim nyansa chemia ensamfo kasa enkrofo kasa to kasa suku ada ne kro no boy wa wu nko school dampo no okra wu nko school kra no okra wo so nim nyansa na me amako school ye nuanom graduates for no omamako school abongumanim for lectures ni ade no and obi office wa ko school to the extent say school na wakono onim nyansa che obi a oboa wom de bokro no me wo fa bi me ankasa me wo fa bi a me mpese mabo ne din o ko school pa ko school nyina bi enso wa jimi che obi a o wa fa na jimi ai onim fie nyansa asem ekwa obefa so obeka asem ne su ne ban na bla bone ne bibia nanum asem kura na ebon asa na de wo kan de me foa wo so a tete ho so mu anko school enso ne ma hodo ne an ne ma kese ye asem na wo kan no na nim tina enkane no ansa na ye de obi bedi abusua panyini ye de bibi obi be ohene ye de obi bedi ekuo bia no ye de obi bedi ebede kuo bia no anase edoma no no na wo ye nipa de di kai okuta abrabo papa ye kan abrabo papa nya sika wo sika kan wo ye penso de sa na ye be fa no bibia no nipa kro wo ye so obi wo sika na sabi obi kro no ye kromfo kro no obonya sika ye so obi wo sika no ye wudini ye so obi wo sika na oni tema ye so obi wo sika na oni ehumobro ye so obi wo sika na woni adwen papa emanipa ni akofa ndabe di akonwa ni akofa ndabe ebusu apanyini ni akofa ndabe tua ekuo bia no na odi abro na ni flani wo che ni flani kwa ya omunyina kogua menem ne kre
tianka ne no ansa ne de obi be yebusua panyini ye no betua dom bia no de obi be de hene no ye hwe ne su ne ban se de nipa ne su wotema na ntete ya wo ye nipa asabia musabia nyaado onne na mbasabasa onni afikubo sabi onye sadwiam sabia musabia nyaado onye nipa asabe okasa odwene ho nanso wo no ho oto ana ye kasa obi to ana asem bi kura na beba odwene ye kasa obi ato ana enyi nipa asumasi bibi senti ene edi nipa no ye hwe nipa no su ne ye wo ye nipa odwene nipa ho owotema owahumabro wodwene nipa ho eche wono ankasa ni mu wodwene afoforo ho saa nipa no ene edi abusua panyini edini di ohene enya pesa minkum nya wo enya tirimodene wo na nka edu obi kodi akonwa sabia musabia nyaado ohene timi to akonwa asase baako ema nipa be sabia nsanan sabia wabodam enkane no nananom hwenti yesi esunfie nyansa ne sunu school nyansa ene onse ye encheche bi so be kai a se oman sese ye nyina yie me kai so kai ye maburo no enyina yie enko yie lesbian gay krono apobo esisire enyina yekosua free school kwambe sunta ene se wo de obe ko school a die me fasa akonya wesu atumi nuanom awofo fo se wo ye wofo pa anka betimi a kama ama nko school oba be ko school nemom se boda de me ma nenye na se de kokora no okowura school mu ado be ya na obe fa so ye da na o mu se oba a wonye sebe no wonye wotwa na japade kora be fa no to minim nye saa kwae wahene won se saa kwala so obenwa enema bi ikoso a ensesan bi bana bra bomu a utimi ye dai ekunu una aba no hu se me bayi first ni odidi bere sei sesi asei enkane ne kwae sei no nam so ene sei enkane okasa me paachaw ene sei enkane bi abo no nsia wada ene du mienu no wote ho san sakrai we nyina wo se oba ata bia wo woni to fom na wo hwe na ji woni je de hwe hu no adekode potia ama sa sufufo na ba obani mu wetimi asia no na wasia no wawo hwe se sabia mu sabia nyaado anansen mia skua edimu ba kopa ewo ya santimemu ha ewo tafone pankono o Kesse sa wote ya ensemu ankwala maya no mkoye no na nya papa ya sa wote si yesi yi wo madi eni ade e do ma to school ahodo so a empanifo na huru gina ne ade a enya papa sabia mu sabia nyaado sabi kafrache o sai chirichie secondary school ya sabi kafra panifo akobie empanifo akọ edi nyansa akosua nyansa ye atitiriu ne ani ntina sabio edi ada so sai chirichie no eye opemso edi ene daso ya ene ohwe niam a cross esia no a ofanye papa anya ho nko a school bia obebowuram bia ene ye edi sabia mu sabia nya ade ye nyinam nyaja school ni nyina sesei school ni ebodiri ese de sole ne nyina asei ekoba na sei efiri se ene entity nipa ye nipa te so odwai ye nipa te sa akokọ ye nipa te sa blechire na sabia mu sabia nya ado a odo ho hyehyɛ kraman a otafere wa no ene ye nkyera akwala akwa obefa so a obekasa ekwa akwala befa so obetra nipam ekwa akwala befa so obenante ekwa akwala befa so asebe obedidie entini nyina futu fly yakane nyina bom hwe mamenka se minkyera we ebeya den beya nwanwa se akwala akọ school na no mehwe bie na sebe ni buafu na osese ade okwa me nkroma suapon mu a na se wo hwe niema a osese na ho fade a wafa ode ade aboniti wa yehye no wote se akida ni na sa nipa wei so at school dem mu a ede be mfasode na ode be ma enkyinima na ono mu suapon mu anade mfaso ne ebenya free mfaso bɛyi ene ebenya de afiri mu Mandela eyara ho sam Kesse pa kyerɛ sɛ ene sɛ obe ko school a due na won sɛ guti efiri sɛ sabia mu sabia nya do school na emekɔ no teacher ni no a ɔno wo kyerɛ akwala na de no esu ni ban ye woni mu ɔde tete akwala no kwa nya papa ya mpanimfo a yɛdeda enema akon ni nyina sabe ya sɛsɛi
subai ne niam afo ne brabafo ene kuta se bibinom teacher ni a wo kire akora de obekom no ne akora ne twempra onya na obefa no woni na obefa woni ne twempra so onya na obefa no so onya ne de a wanya na sekeni ho no woni ne twempra ene teacher ni a wo kire akora de sabia mu sabia nya do oye smoker onum jot onum wi onum tramol onum niam bia osa no nsa akora na wo kire na de no akora no so ono kire akora no kwaya ebeboa no na teacherfo subai fi ene ne ma hodo a ewura enkwala no famu ye teacherfo no na ekire mu secret menuame mahunu bi minima akwala abaya bi a na oba me ha teacher ni bi asene pa wo so wompene teacher ni da to tankuru wo mu school mu a wo me na nka school mu ene se si da bi bebere ya wode aye emaya no bebre ba emaya no o kire wo mo kwamboni a wo no mo twempena minim teacher ni ba sebe wo ye lesbian wode maya na wura saati bia ni mu a omo nyina ko wura mu akoduru baabi ado no omo jaya enye omo kwenko omo be ma odo ba ko school se won konko sua de teacher ni a woda no akotere lesbian akotere no oba ne be ma ena minim teacher ni be ma ofa ma no to ya omo sika ono omo nam kwan bi so a enye papa enen kwala ne ko school me ma no fa ege etini nyina na abaible to onye me no wa ye mfa mo teacher teacher for no na me bo mo so bo de to so biemu akwala zo so se wo ba na akwala no wuti man ntete papa e che no kwa obefa so a sebe nkate pro ye ba ko se baduasa o nkate na ba ko apra ya ka nyina so prutugu e ti sa o nkate na so o hwem na yi di apro no firi mu a oba wi ni nyina no wate de ama onum so ada ho eti sa wo tete akwala ni ye na sa wo kire no kwan pa o mfa so na akwala no ye sitie de mawa so okoto ne ma fekua bi mu mpo a e wo school mu a on betuma ya akwala no onsua bi on fa sa ne ma ni eti de de kan no so bo no me de boy teacher for any awofo no kwaya mo fa so a on tete nkwala no sa na titiro no sa afo no ana ni nyina agina na ye kan se ebeduru ba bi se wo ye babunu a ye mfa nse bi a wo ko school a wo maame no obi o share wo no oni ho teacher ni no a ebi odo fa sa akwa no so no oni ho ti samre no a mpani se wo tafie a wo difra bonten e ba sa e de na besie se first ndi bi a wo koye bibi ne ye wa kese wo ho oba abeje wo ana so oba abeyi kese ni ho bi ewo a ntide be na abeye entina da bia metabu be we se wo ko wado agoro ahwe oni bochi ho ansa no wako ni kre enkane no nananom yeso wo ko wado agoro na agoro ni agoro na ede ko da suo mu no enwumre no ena omudi sa agoro no enti enwumre o maame no papa no aduane atietia omo ya aduane amwadi oba na ya aduane de enso be ma na yi akohoma ne enti emfa so omu yenu na anu aduane ni ya aduane amwadi a wode kwa akoda to be kwa agoro no na onam nipa domu na makọ gura na makosa wani age wani je ye na aba afie no be no ndu na akom de afi wa hwe yi a na aduane no akodan wo areho na ekom de yesi anadwo kom so tetekete ya na nakrokro achew na obi nso de ne maame ne papa odidi ye na osade bi asi ho de ama no to okodi agro ba ye no obeduru fie no ekom de no na ofa okọ mukase sebi ijale enna sebi aduane bi si ho aduane enu odi ye no daaye enti sa nipa no na ho keka ene na kade ene ne nkunimdie mu no untimi ne na nyepeda dabi enti onipa ablabo bi a wo bo no hwe wablabo hwe wo maame bochi aho hwe wachi hwe wo fie hwe baabi a wo firi baaye ansa na wotu na mo bi wotu memfa wo ho mo onipa titru biala memfa ho mo bi ase wonam kwa we su na mesomako efiri se ekwa obi nam so bobla no ema ne ho to no odidi peche na ablabo yeye na setram yeye onya nkunimdie wona ablabo mu no obi fa so a saa kwa no eye owuo obi didi aduane wo odie no kase ehia ne hia no odi wi o aduane kro no obi di no odi ma ne ho to no ne ho ba no na obeye kese na ho fade akoyie ma no odae na oda na ho na soma dwono aduane kro no awo enti wiase se wutiri no yonku trinsa yenyu yonku pua se de bia meka no enhwe obi abraba a obo me de sa asem wezo so de ma mia menua me maame menuanom me ma ne menuanom ma awofo
obako school a bomadran nya akura ne pema no for ni ko school na okono ko hwese school na adesua na wo hua na mpase wo hua ko hwese adesua wo hua no mpo ekoso sei ko bi se ni teacher ni mpo se akwala na adesua mu te sei na na bra body ni su ni ban no na dibuo mu ekosei ko hwe akwala na setrem no hu se mpo school na okaso onkono okoduru ya na okoduru ye no adesua na wo hua na fi se obi so okọ school abọkọ akọtana ne da nafo bi nkyɛn hyɛne mpra bi dem ɔtwempra wodi ɔnu so obi esua de obi kɔ school afekubɔ nti ne yɔnku bi ɔde no akɔbɔ fekubɔ bɔne ɔde ne bɔ korɔ no bɔ wonim sɛ sɛbe obi esua de na nso da dem na nso nan egu abɔnten akwara nkora ne ye bɔne bebre nkora no kɔ fefiri school mu ayɔnkogorɔ ayɔnkosɛm mesrɛ awofo mesrɛ so mo ani ko mo ho me bekan me nsa dai me nsa yem kotodwegu fam ene se si eye awofo ne ye pe ma asetram yedie se mpuntuo ne nkoso beba na daache nkwala ne twa bobla bo papa e de ahye ni monyam ama ese bi yedi mpa atena asase su nti no awofo bia ye wasede se odo ba ko school no o mo ani ko no ho mo ani ko no de trosu bia mu a me ka sase ma me sramo ne se bo modernity tu mo wiram se binim pa tete fashion ba efisa nkwala ne bebre ko school a aduani mpo sabi onya bini animia wo ho nkwala ne bebre eya ni brisam menim maya bebre menim nantie bebre okọ school empo sika ode beto aduani mpo adie no eya dema no ni school fees mpo na mpese wonya bi mpo atua adai a na wofo ni sika abo sabi kusie oso wonya fufu ankobedi o nanso waduro ankori bom abo kusie so wonya fufu ankobedi eso wonya dot ankobedi fufu ankori bom na wonya dot obenom no so wonya dot obenom enso na no mfemfem na ha gya na akotom oho sabia mu sabia nyaado so do ba no be ko school dia oso do be ko school dia what to mo mu ahwe no mesrew awofo abrabo boni bebre nkwala ne bonyina ne afekuboni fa titru ma no obakwa ko twempra akwala yi bosomi aso wabu ne nsa padi kra wo padi mpa wodi be siesie ne ho no sika ni ho ene wodi akoto sabia mu sabia nyaado ne yonko ba de obetete na nadwo obetete no dasuom obetete ne bra obi ani ho obekoko wia fisa minima baya akoko wia pad wawia ne yonko pant ewo school dem ama ma chena bonu tutuo fede enti wansi school dem obiem ni nyina agina se ahokyere kankan ya ni nyina agina ahokyere a ohia ekum kototo anwea suntia enti me sra minuanom adofo me maame me papa nom me nuanom mahwefo metiefo adehyeman ma obia odo ba ko school me sraw bomoden na akwala no ni hwem fi se enkwala ni fa oni bienti no oni obia oni hwesofo nti ode no akobọ brabone bokro no ebe wi ache no aye an roba kese na sabia mu sabia nyaado yese sebe otakukuam a epie fra bonten nti a na afi okota bedwom yetufu kukuam na sa anye yi a yetufu pia bonten yetete wo ba bi na anye yi efie mu a ode kwa bontere so na ne nyina ne brabobone ne papa nyina afa kese na efira bon efirifie ne de kwa bonten ento sufie nyansa ana school nyansa obi akọ school akọ awie ho ahwan abo degree ho degree woyɛ doctor ewo degree m woyɛ professor ewo degree m woyɛ sebe ho ahwan ewo degree m enso so sebe kafrache enwoma nti odi abeye oman mu mpadimfo na bla body ni suni ne ye boni bi okuta no nto oman ne nkoso etimi ko ba bia ebetu akọ benkum ebetu akọ nifa obi akọ school woyɛ teacher ni school no okuta no esanse sunu fie nyansa su school nyansa ntino teacher ni pa so na dwene mu na ho nkwasiade eno oti school dem wo ye enti nkwala na kire bone no wo kire nkwala no teacher fo bebre ni ma bone a mo ye enam se wanya fie nyansa enti fie nyansa esombo che school nyansa de metu aka no efie nyansa esombo che school nyansa esanse tete ho akane nom ye nananom ya ahemfo a wo mu gi din pa ne ne kekan ka ho no dodo no akraso adem wo mu ansi bida na Kesse na etu adesuafo yehwe ne esisie KNUST mema mako nsia wo akokire oba ba ko no mu nada se mu asem gina court KNUST krokro a no mu aye kire asese ne ma gwe konkran ya enso sa to na etoto aso se dia si ye junior high school any senior high school mu na no na Kesse ka kire o se
pani se wo kɔ anadwogora wo ahwɛ woni bochia ho aha na Kesse TV kuma se tafo pankro no bonsuom aha na yegina hwɛ yɛn na fa bi bɔ bra na daachi esu yie yamahwɛfo nyinaa mo